adwiri nyina ba ya srese de nko a na so kan mu drum paso a na silent trade na mokono okay wo kwas come pon Semes heba clinica heba shop bi e wani mu honom ho na Ghana wo afa ba bi to aduduro ni abrofo du pharmacy shop bi a uduru ho bi sase aduro bi e fe na gan Vital heba Mr. Semes Vital heba Mr. no ehene na menya bi won sabe kan bi dodo number no 0240 61 60 61 0240 61 60 61 afi mama yemfa supidi pa enko mami chei na yenini kom ohima yemo akwaba ya eja atisai erade adum me hoye o de say oba ya frame me afia ne di adodo na de ni me ye ata maame ana senta afo maame yo wa wonta me ba twan yo oba na be ma me ba twan masante frefre ntachi ni kuro yo pa cho fi hene e ba show me fra santi dwaben na metempa nkro no e ho na me ni me kunu ne me maye wo yo na mo wo ho no mo san tu ho na e ba cho ye wo ho na biesi yo Asem Mpe na jeje wo ya wo de ba Sompa abehunu Asem Mpe Nipa bedwafo yo medical kasa medical anda Sompa tiefo eni ahwefo nyina ase asede ekọ etoso mienu so mechia Sompa adwuma yefo nyina Mmrantehene wonu abedwafo adwuma pa mo ye de somo mai Ghana yeso da wase so wo hunu adwuma pa ye to aso e se de medical bo midin no ye frɛ me afia dodo na ehwe apankro no eni alignment dia wo nyina de frɛ me e ya ata maame me ni me kunu eni me ma ene tie be ma na ware me 10 years nie me ne mkola ne miensa e na ye tie se ye kase be ma hwe oba me kunu ofori ye number 1 what's what they say ofori be ma ofori yo ya da wase oba Ghana ha be ma bia ni wiase a wo hwe oba ene ne ma et se me kunu ofori da kafra mame kafra o we de yanka santifo gidie kakra we yo sama na ye asama do minus microphone tia timenka wo yire mafia ne mata ni ata ni fo wa o de keto ne to ho yasia da wase wo papa ya wo ye awrade wo fa wo kransie ye o mame so wase mame kakra abusuafo ye wo TV ye ko TV no ana nkane ne dum ye no ye wo TV ntifre wonua ana se wo radio kura ne TV wo hono mafa to TV na obihunu oba ni abadwafo ye hia ase yi oba no ayi ni kunu aye pa asamado manya awrade hu ni pamobo be ma woni ne yire ne ma ho agorokora be oba hwe wakani pi osai kwa me despite wo ho na so se be ma bia mampanyina kufu ado wo ho ministers ne wo ho and so se be ma bia ni ho no mo a wo hwe de yire eche ne kunu ofori pa no waka no fisa meta ka se osai kwa me despite wo si da ma na yire na me to nku ya de tweti mam yira ma ya de wo santo de na bambeduro nti be mai menyi ni so oba yi na yese bia wo si abrose to aso 9 ma no na nso wo yi na yese ehye de num kura obe yi ama na yene ne ma bibia mu be mai modemo ehye ani yo abaya se wa people ni ma wi a to awasem so e ne be mai ne nkwala na tie be ma no ye mesini na wa kire nkwala ne nkwala na o kire o madwuma menene te kama ne nkwara eti ye hu de ye na yare so mi kunu yimu me ye masedie bia so ba walefo be ma na ye me ho ade wa hye me kawa mienu me ye masedie bia so ba walefo hye mi kunu empankwa la mentefo ata ma me na ekasai me hye mi kunu amentam ofo nyina abo mabaso be me ya record Trinity Hospital kodua fo
minim say nurses ne doctors no say mo hwe TV a me a make say mu nimme me kru ya record ho na me di akone aba na me ba be me ho to no ne yi na ebe okra cha abosome na be me san fra adwuma ba fia na me san de ne ko me bo be me ho ka hwe me kunu emfie mienu ene bosumi nsia 2 years 6 months ana me di hwe me kunu sikamu ebi wo ho ebi ni ho na me bo me ho moden efi se be ma na busuafo ka chem so be ma na ye me ho ade to we oye ajapade ye me ne yire ne madea ti se be ma ne yare a me nyire me ho na me hwe no entam ofo nyina ye madanse fo me fie wura me kru na afofo a mo wa empankro na alignment wa no nwi wona mo kusuro hofo nyina ta ma me na e kasai me hwe be ma na madurumre bi na sikasam ne ahodi nyina akofom eti da ko me so me to me di loan e na ye adwuma me to meduku ya e hye robem 10 cities de ni bi mi ana me timi sika kokrom Dubai ho mako family ma cheche ne boto kase ma na me de kwa aguna dwa aguna fo me sister no be free muduku no na e kasase mo hye me a me ye madwuma ada ma nko no ehwe overseas ya traffic kase DJ Tofia ka woni me emu na me gina na maso apia wata aton na mapampam na me de ahye me kunu ne me ma because na me kunu ya le oni ahode a wode kwa adwuma me boka so me de ma ampa ba efi sasa ye mia e ka be ma no ko obeye be ma no wa hye me ne me ma papa eno de banka na me yi ni boni aye e hye me kunu num kura no oyi ama me ne me madi eni da be ma ne kwa adwuma wo bebe fia politin bag nkuta me kunu ade adwuma nya kura no kalipo ba ko se fia gina num bi na mankwala ni bi ade na me kunu fa nya me ne me ma me hye me kunu 2 years 6 months enti yare ni koso ndakwo da hono ka che me se me so lo nam de ya adwuma no se afia me so ma obi ka che me se ne yafunu no ebia abibiduro ebetimi ahwe nti me nhwe abibiduro nso hwe ena me ko hu obi no se obema na bibiduro na galon ba ko no de be ma me no 2 million me so nya me anim no kurani me ni bi enkora me ensagu me so etiefo mo amuhye na international school hye atamu me anu fru school ka tawia asana me de nako de bia enkora me ensagu school 30 cities me jaya dwuma ena me tifie ena me kru ka je me se wosere me ba lo na me de ya adwuma no se metimi a e ka me nyi lo ni mu 10 million bi ma no na ne yafunu na me fa ne ko hospital na kopon ye na dom na se ne ho tono a obeye adwuma na odi sika na mame na me de akotua me so me kru minim se de ositie me so na kwaji obi 2 million nipa na etwetweme na me kwaji ebosia 10 million ana me de 2 million man nipa na 8 million ka me de me kunu ko hospital Sompa 93.1 enti edidim me de oba wale fo me hwe me kunu we ya ta ma me nya me hira ma me panimu biti me fie wo se ata ma me ade a wo ye de me hu ye enka ya panimu a wabo ne bra bia wie a ne kru yale en wo hye no be me 6 months otof katasu 6 months and na yensi fomo da etiefo me pepa me kunu ho mpaso me twetwe ne sen wo mpaso matete aduane ama wo mpaso eto mre bi fast kra na me pejana na woti metanase eto mre bi afa kra na me pejana na wonti mentanase bi bi so ni mo anu wo kofom so me kunu mo anu wo kofom enso mampa aba me yere me ho ye masede bia so ba wale fo Sompa 93.1 ma mi bi won de bia no obo maba so ntam hofo mi fie wura je se hwan me kwaji lo no e de hwe mi kunu yade me sika ne san emu ho ni na fofo mo alignment o mutimi gigi sika ebu onu mo a no mo de abre me wo wa na obi atomo bag ba ko se ata ma me jena no ama nkwala no na ma no ama me maru no ma di ni na mi kunu da ketesu. Okay, atama me nyabotre pese upini witimpa na oka wakonsem Sompa 93.1 usundia obi ntini a opesa oka abusuafo obe ya bre obe bia ni kuru ba yare kumase abontin so na na yire betwa ntumasi ne bo according to reliable sources say obai boni kuru pampers 6 months 6 months no da so bobe me pampers
sɛ ɔbaa bi tumi si ne bɔ hwɛ ne kunu yare si ne wamma ne binkuma na nifa aka nneɛma ketewa bi a bɛkwalify no ma nakɔ heaven yarehwɛ ɛnafɔ mu o ewiase ɔhaw biara yɛ haw na sɛ wokunu ayare atɔ fam tim sɛ wotumi sɔre kɔdwo nsɔ tumi kɔgya na nan kora ade a ɛbɛyɛ bi na sɛ wɔda fam tim paa gye sɛ wopagya ne si hɔ paa no ɛden sɛ wɔba basia paa mɛka ɛtɔ da bi dɛ sɛ bɛrima no mu ɔdu kyɛ wɔbaa no koraa no de aneɛ ne anasɛ koraa Sompa 93.1 abayɛ nyame ne nɛteɛ menni ne ma ntɛm hɔ nanso hwehwɛmu kakra yɛayɛ kyerɛ sɛ ɔbɛi wafam pa sɛ wɔwɔ sources of income sɛdeɛ buroni ka no wɔwɔ kwanuasa bi a ɛfa so mɛsika ba ne nsɛm korade a ɛbɛyɛ awerɛkyekyerɛ na kwa biya sika fa so ba biya sizi ko be me ko ba e bi ba na obe de o kan kura se sika 10 million kura be me yare da fo nkwada yi ko school e be di sei e de bi ni me se anka ache kura bi e be 1 week kura sesa ana huye be 2 weeks 10 million o manage ni se de e besa tisika 10 million kura was oje bosia de hwede kuru ya de kura me kura no chese ahunhihia muntra yo abaya to awasem so akosi sai enti o pempem ye na anye yi pempem ye no dako no ka che mi so bedi moli kuku 3.1 ti me kwa koto bi abre no makoto kuku na ameba gata ketu bi da me fie no ba no awura fie ho na me nan be si amenanim na me nan mu buye eti ade chia no pa na me nan na ho no papa na me frɛ ma me ka che ni se me nan mabu eti wo free bebe won buy e be hwe mo buy na me nan na ho no eno ofre me kuna busuafo e ka kire wo mo se me de hye na wo hwe mo de hye no akwala ne nan mobu ti me pese me di akwala ne komedoma yese ye kire nan wo ho na me kochi ti me sere mu mo mefa wo fodi nso nkoma mpon na mo nkɔhwe ne yade ye kakara sante mampon he ya ena mo befa be ma no na mo de ne koye me koye ye kire me nan ye di nua nyina hyehye ho me adanse enti wonu ne be ma na ekọ me ma metena aka anim bi because na we me ma sede senka me na mekọ eso ma ntimi me ma me hwiri tena aka anim wo mo be fa me kunu omode ne ekọ me kunu pani safo ka kire me se wode wo fori koma mpon a wonya mattress so na ti me ma wo mo mattress na wo mo kwa wo mo de me kunu ato so me so me kunu me ma ne wo mattress kase da so na me tam mattress na me ma wo mo de to car no so ya chechede ne yede koye wo mo koduru ho ne yede koto Mampo government hospital ho me nan mi ntimi nante ene enkrofo de ko atama me ma enkrofo ensuso mu ne ko hwe ukunu na sabi mpreduasa ye nyina ye nimsa wabre wa hwe ofoli 2 years 6 months asantifo ni masemka eti mane nko nonko hwe ni kunu se de etie bia poma kora som ne fa kokko hwe ukunu ampani ampameko ye de dua choku me nan mienu afane afa ene ye de manage achichiri su nyina ana me kohwe mi kunu me koye no wada Mampo hospital ho na me kohwe me ko ho benada yesi ye de ofoli batu ofoli ankasa da ye ko na me kuti da ya waba nenum ene wa ha neni eti me ban no ena me ball no wa pusu ne ho na okọ eti me ban no ena opagya ne ti ena oye ne sasan se ena obusa am se enkwala ne ho tesei nam se ne ho ho ye ena so wo mu wai nam so wo mu kosu osi afia hwe enkwala ne ye mame wai nam se papa mate mehwe wo mu yi na mi su na nurse fo no ka se me nkogina abonti na me koye ti aja metete ba man ho saa edura anwumre me so na wo se me be kire me nan ne so na me san me ba fie ti nya me ncha de me bedru fie ebena do kwiada ya wada me ko no mu yi nua no efiri ho ti me ya madwe se fia da no papa me pake me niam akotena Mampo hospital ho na makohwe me kunu kopem ta amoa ya di beyi no efia da no pa ma ye ma de nkola ya kofru school ka madru fie madwale mabobo me niam nyina si table wo me valanda so sei
ana mete se me phone ne be me ma me kura phone na na ebeli me hwe na ye abusuafo ni bia nipa kwa ka je me say ante kacha ta ma me say anope ofuli ayi nyame dia kai Sompa 93.1 kai etiefo na eden ma me bedin tu ku mi kura ofuli amama bregu kola isu sa entafo no 8 years tell you 4 years ti ma ye de pa mari ngola yi e bob na mentam wo fo nyina e betwa me ho hia asem obi e kan se e wo foli de mama wo samanya samanpa na beta ta ma me achi no hwe nkola na se de ta ma me asi ahwe wo de enne nyina nkrofo da so kan pankro no abonten so foli wo saman ma nya samanpa na beta ta ma me achi na yakoye yie aba Wamu adano wu ya no wu fia da nwumra ena busuane ma ye de nsan be se me wo de nsan be se me wo ma fa sika bia anka ho na mo be se me ena mo ka kire me se ade chi me menda me ni mabusuafo mra mampon ne meti aye no ho hyehye because me kunu yare chei 2 years 6 months to ofon ye ketekete mo be se mudi ebe hye mo ache tie mra na me ni mabusuafo ne ye koye ni tintin ni tie ara me se ne na awotwe na wo wu ye no na awotwe no wu ye ne following week wo mu yi asie me de meni ano o na wo mu busam se anasa me mpene me maji funu na kokumase akoya na me so da bi mo na mo de hye nti de mu fi se ne ya akra na se mu besia me de me pene so me ye kunani e boba na achi no na eja ye kopim su bia eja mebu na wotwe pe mebusuafo ma me sika prope abosia de ma me koya asedie bia so oba walefo ko sie mi kuna de sie die na dwa ade bibia me de koi ade che me menda ye de be ma ne tompam abusua ne be frɛ me ne me ma e me yakɔhwɛ ko jam be ma no ye pagya afuru na ye de kɔye no ye kɔ fie ɛna wo hene no ofie ho ne de 2 million nana redu nana mensuro hene mampo new town hene Sompa 93.1 nana de 2 million so a me kunu safo ɛne nsa crate ba ko so o mo fa mre me ne me ma na me fa nsa no enserve ma hoho na me gye ye me menda ye de akogu kwasia da ye de akogu do ma metwe mo firi kumase de ko mampa abonti so nyina wo mo bai ade ne juada na mo yes ye bebuka eti ye metena ase ene ye bai ne me ne mabusuafo na ye betena ase ye ha me wo mu no etiefo maseme mobo na muntie na monka bi mame na me kuna busuafo ene me ani ne ye me de me hu no se se omo de wo mu hu ne saa de me de me hu no so omo ni mani ni ye me wo pon we mu nyina no e ka obi ka se nkwala ni nti me de mabetena me baabi ye buka amante ase ba se ka ama eti wei nana ni babusa me se ofoli wo eti kumase no de obi ka na me so nana me kunu de na oni obi aka na emom wo ma me kwaji loan 10 million ofoli ayale 3 years 6 months kasa ni nyamu ni so no 2 years 2 years 6 months 2 years 6 months mo be for ofoli ko to mampo hospital just 1 week no me kunu safoka ameko ho ka kire me se ofoli beda ho mo boka e ko 30 million na watche pe no be ma ayale 2 years 6 months na me ka kire wo hene se nana me boka 10 million abusuafo etiefo ene ahwefo esemoni ne nsamo ka kire me kunu ba ko so ka kire me se 10 million no me wo ho evidence wo ho ana anase me kunu ofoli na sole ko san e ma me se me kwaji loan nana e ho na ba pani bi wo abusu o mabusu no se mamu nkasa be ma yeli fie mienu ni busu mi nsia na so ba ne so boka 10 million na e die tira wo se mabusa no enkrata asem no ofoli no yale da ho no obeye de no sole na wakosan sika de ama wo ba no mo hwe so na mo fa ni sika ma no na mo nya de mo keka no na mo do ofoli ko to mampo hospital ho no e kasa na mo boy na wo twere mo bo kasa e ho ano mo sole no mo tu agina no mo koy no mo baaye wo mo baaye asema o mbeka ne se 10 million fie mienu ni busu mi nsia no wo mo ma me mu 4 million menye na me fa enkote ka ni subi na wotwe mienu achi no mete wo mo nka na me gi sika no say 4,400,000 Ghana cedis na redu ni na busu ade ma me se me fa mete ka ni subi 93.1 na me gi sika no na me de me gi sika no ye keka nsem ni wie ya nana etiefo mamponfo amutie me nana redu ni na busua me mental foi nkola iwe 8 years ta wi awo 4 years
na redu etimi ahwe me ne nkura yi humobro woni na busua ahwe me ne me mai humobro anka say me nananom bususa ye enkola yi hu ene nkrofo hwe na omudi asu omo papa because enkola ni susa me ma ni susa na redu etimi anka say nkura yi nyi 1 cedi na omudu abo so to okura omudi atobi skate awe na papa yi wo yetikọ boka kire me say munyaa me mo wale me afe echinechi na bosume miensa akohoma sena na redu na busua mo de abo me mo hye me sana awotwe mienu bangi sika no mo de be ma me na me de akwa akotua na anu me frɛ nana bangi fo ne ba me so attack efi ogra de me frɛ nana na me ka kyen sena nana bangi fo na ba me so wo mo se ma afa sika na ma wo mo de mi ko police station mo so ni me se nkwala no wo mo papa ewu eti mo hwa me ade me akwana nkwala na ba asasa mponkra no abonte so ana redu ka kyen se me janya me ata so ani ka me ko mi kuro ofoli adaka e ka me mantafo yi nice say na redu ka kire me plain say ene ye wo bedam Sompa na se awra wo bedam na wo ba fie ha me di kan ka kire say me nya adwuma me ma na hwe me ti so ofoli ya le ka badia ene ye fredi adini na me redu di enfre me sa wo be frɛ me na ye sika samo a enfre me na me se mate na me fredi adini no dia de ne so be ai na wo mu niska na ye ni wie ye no obi ada form team etime frɛ me kunu pani no na me frɛ me kunu pani ai frɛ me na me dia me no me niska ye no me hu kura kodim e ka me bo anya kaketwa se na ye no so ye e ka ama o ma me nyante yes e ka ama e ho mo ka se ka ama sa na se mfa so kakra kura bai na be dia me ka ama no tumu na me kopa bankfo na chew bankfo na ka che me se nyame ni nukure ni papa mu kan we afel nhwede am hakam kaba etiefo bankfo no wo ma ye bi dati kura wo se kam di ties kan apa ho be aboso me nan bankfo ni ba me so e wo fie ama me di sun e ko hunu me kunu na afofo wa anu nwimo ayi bankro na lament for carpenter for mu gwata ama me na me ka say bankfo no mo ba che me di sun ba wa mo pa cha o ma me se me kunu ya le da keta sun ti wo mo nko na che mo be ji scan bre me no bankfo ni sika ne de mampofo ni say me nko fa evidence ya chere say. Okay, good evening master. Hello. Yeah, good evening master. Ba Adesai ami admo na we Yanko Pado me hoye pa ba ta wona Mmrantehene na ekasa yi na wiredu ni na redu ye na ye fanisa ye fanisa say mpa so woni di ade ni wona wodi mi so ba me ye de me to no na ma me kata yo me da sipi mo de hye wiredu no a ofori na owu ye no men ka mo ya na yere atama me good odi asem bia betu ye ni mo a ye di ho abobo na wadaroma ye ntimenye de oba no ho akanni na ye pese ye fremo na ye ne mo di ho nkomo wadaroma ye se wona di ade na wose ni kunu ti ase no o ma ofam sika 10 million bi ma ja eribi tutu ndo ma na bi so ayomode to bibidi na moye yeni wie no mo se e ka amade na nso sa sika no mo benye mu 4 million mo de 4 million ma no wa bona no se na wie du wadaro ma wa mo ame a bank fo be timi akotomo se ne obedem wakache we ya se ye nyina ye da form team obo ya mane a wo awudi ade kura so obo wa mane o se ya je me de me ni bi o endo se onfa adanse mra evidence bia kanu krata da so ne ade onfa mra na ofuri no den wo yare a se bia nya do a wotimi sore kosan krata eje bosia Sompa 3.1 wadaruma no kure besi nne no abusuano mfa sika no ma obai Hello. Amese besi nne no abusuano oba ne sika na oba no kana abusuano mfa ma no ana bia ye de ama no ene wasan beto abusuano se abusuano mfa ma no ye ni wie ye no so so ba so nyina ba to wuti tie pa
ye no en fa so ba so nyina ye 4 million eti abusia padili ye say 4 million ni enti ni kaku enti mu sempuwa ya fa ni nyina mo oba nle ni ma no eti ebu kanu mu na e dis skania de edema oba ne kwate ya bi o meje bi bi ai de e di akọ eti ho na na we di na kase bi ta oba ne se oni be ma ne tira ye no e dia pade be no wo ana se wo de kebi ana se wo su wo de ne kebi ho na oba ne be yesu ni se be ma ne ya le no o ko ji bi se 10 million aye sabaye enfofu mama ye nyina ye yawo ho enyina itina de be ya ne se enye faso aka edi mo ba no wani no fa kwati bi ati ya wenu a ele pesi na ba be ka ho eno ba ni so mu edi ko ye na se ye fie mu a na akoye ye nyina na se de ni kan ye hu se ye no kure se ye nya no kure iti ya de bon so de o ma ye ni bank manager for the group en kasa Sompa 93.1 na ye so mo se ya nya fi ya kaba iti ya sire wo mu anka wo ba no emu wo tra kama na de aka e baba bank manager for number en ma ta te so akoje bi so en ma na we ya ka we na se akoye e ka ti tu abusia no bo so bi ya ka tre ya bi ni bi o we are yet here the service the new first now or the me what pass here it is nonsense me Sompa 93.1 now obano one can correct the no someone you know what was the man and telephone for me almost after the film on obo sire bi am se siku se ma na nyame me ho ama okoji ho kakra to cha abe idi ani se si a china ana se aju ada wo ba na to se no pa ya de akọ ban akọ scan e man ye de ban pa o se do se obi sika iti na no woni ayi Asem Mpe wa mo akora ba ko kaka nse o se ko na ndo so se kan do so pa won ko mu ni na mram me sha ka school o ba sale sei atan ale ba ko no de di mo nya ye sa o ba ukuru ewu ayi ya so ka se o ka se o mo se ya mna ni ja na ya mo ako ma ha ina di o no yo adia ya ko si banja na moba ni an ko na kan si skana de de ma na so bi tu ye ni ya and you can see the open business how many days aya was ni da tia and na was ni ono so de education and chakra ya ni no de eduada ana also ni mu ba mo ni no so what the towers na mi le kai was na kan ko bisa Some na valu kuta se e kata ne woso. Some ile fere ida be fere se e na fawli na na me pa se diske diama. Ni sa so pa jua da ma ti bo mra. Ni ko na ku ka ba na abusia ni dia wo se no o ku ma se ho no ku ye. Abusia fo ni na mo se se ta do ko ba. O ba na je so ni na e fi. So na o ye ni pa ka ye. Okay. Me pass o. Yo, Honorable ma me sa we on kan okore na chese scan wo hwa wo je adi ana sika no wo hwemu a ba ma na nkwaje ebosia bia na oba no oje sika na di ana asesai na fakata ba fakata madia na se na wo actually identity na ayi ukwaje bisa so ayo garanta kwa na kofi ye kwatwe mu eche mu a ukwaje ye ni
enti garanta no a wanya amari nti abusua na nye wo ba yi ni se wode bosa na mpa papa wakasa yie nanso asɛm a wodi tua to so ba yi nka no kore ni ade no tie papa untie me papa yi meba papa ania me ekoso wabusuam no bibie ni adanse se abusuam betimi aje nkwara bia hwe no enne na me ekoso abusuam meba ore wakasa ma mesome nka bi kakra why fine the edika no moje ofori etena asante mampon ho a mode ne call hospital na wotwe no mo so mo bo ka 30 million yes sir media mintre this abusia pani meba wunim asma mekan don't dodge my question wunim pa say abusia no ebu kar say ofori omde ko to hospital o mampon no e ka 30 million 3000 and e buy say oni pa so oba no so yare mfie mienu ne fa na say 1 week abusia bo ka 30000 3,000 and I said 30 million. Papa, on kunta buomu no susu say emfie mienu ne fa no obey sika sei and obe spend. Emfie mienu ne fa say oba na say obo busia ni be mane say oba be mana yale usini sie bia na say sei ni. Ana me nyamane me pa to nyamane na me kan me say wo susu say if 1 week is equals to 3,000 therefore 2.5 years. Well, from your own calculation, what is so about Cabese? Oh, any answer me, or make I tell me so, or catch him Yalepano, and you can what I our chair, but when him say, mobile far, meba. When him say, Medase, Mate. Sir, Obaka and Bosuminsia are Macrano. Sir, now what shall we deal with Mampon Hospital? A million years. Or no, what someone in my dear, oh, no, Meba, and you play as a Mepaso, when we say mobile fire reform, Moka say, when Yadia Obedaso, a one far idea Obedaso and Cajon, Namon fire reform go. Okay, sir. Media on the fire me come to the working na nya me ho na so sa papa we kruno nia no we be ni number ma nya ne ni sa opanyini o kai say woman bi wa aye abusuan mu o ka say ka mo ka say won fa krata mra ne ade ne de enya mane na munyi sika no ma oba no won fa nko wonim say ma me panyini bi tie wetwemu say agusuan eni bi no bi entia me 6 million omla meji ene de yate ase na me kire say sika 6 million awde ma oba no emfiri akoma pa bia mu o ayese bufu bi ene ayi bi wachire papa emfiri akoma pa mu anka agusuan no ala bejeje na no boa ye de abre no na ase o tani kan na won penenta bank foi papa bank foi daneka wa winim bank for ka dai so bank dance ya so bra ni hu ko tia so won fa ma ko si ko si ko da na tsa mo kan say enti papa me say so afa bank dance na ma na mo gidi say mami wa ji sika ne dia to na ma ria na papa mo bi so kabi wan fa mo duada ye go bi bank wa mla ni sika ne be man say so o ma me number ko so me di bank say no what dey be man number yeah, my number. Now what they are fast. The number we hear they can say yeah. What they fast one? Yeah, Sabeka. Papa, mama, no. What's your grada? Yo, agrada no bubomo. Papa, what's your grada no bubomo?
I was say agrada no bo mo man pon ho. So Tony idea. Dia ma wusuro ho. Ko right ya yakra mi ko jale a we wusuro agrada. Sompa 93. You better say yura. Me agrada o. Oh, that be me kwada e ba ko na me ka chen so wusuro agrada. Me ewu tina. Papa, me da se nyame isra. Nyame isra pa, ye be hwe kwa why? Nyame isra ye da wase. A kire ye be kasa. Okay, abuja for yanko computer so adwade mra. 21st clinic say eba sciatica no ho every usisi mu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nwie dwabo so wo mo ho sunyane ne wenchi ne ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, bro. Charlie. So okay, the taste, no, they like. The taste, no, how? Sompa 93.1. The taste they like. Charlie, taste the deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Obakus wouldn't say obra panyin na yira seme eno ayantumi anka wo ye bono oba se chechina wo hware konfanko asem wo bibi pa wo ho me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware fofo onse na ntesa ena madam fo won kan treme na se na die wedi ya asem ketu abi ene na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a esa wo ye ho duru de ma ni gie ba wo no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrobi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sadure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wodi ya nsa wo be no wo pa mema dure fra na gan bi ato ebi was asokore mampon cement ba shop eni mia eto abibidro ni abrofo dodo no a sa wo pendro do atu a koda ni fama Colinac Misty Epidank presa number 0240 616061 mema dure fra na gan mema woni mfie du nwotwe entumi numbi Yadiaba Sunyanefo atadufo wa ena diamate denne diamo peno ena bamu amamu yadiagodie mu nsem amanyosem afisem aware mu nsem ene pi ena bomakwam ewo Sompa 98.9 FM Sunyan bosomi ya yebesimi ne de toso 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ene FM adwumafo a ewo kumase nyina oman hene ya wadubuache ena bedwafo Mmrantehene yebo aferikatachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Ora Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agitrede abebiem wo Sunyan na ye ne Sompa adwumafo a ewo Sunyan eye kwachi asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Ora Aboaje Boadi yawo ABY ede won mano akohia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enunti na ya to nsafre na nanma kira nkonya ewo bono East ene hafomantem
mu nyinaa. Your special guest of honor Madam Justina Owusu Banahene, Bono Regional Minister. Yase Dano Sampaya Ebeja. Wonso brebie na Sompa die e market chiapa. Eni ji Sam Sunyai for Muntieme. Terawan Media, Nyame Abduman. The whole team is coming to Sunyai. 4th July. 4th. A Monday. Okay. Ye nyina ye ko Sunyai. No the most. Eti Sunyani. Akwata Sunya dia moya dia o 98.9. E man wo mo to. Ya kwede o man. Ya kopie ya ko di ni aba. 98.9 no. Now on that day, myself, you, Boama, Akosia, Kwabena, plus the host of the morning show. Okay. Plus Nana Poku PSA, Papa Cliff, Neoma Kanyano. Okay. They will join us in the studio. We're going to have the morning show. I'll be seated live. Akwata cancer man say ya omumra na. Emani Xiao. Akwata Sunya no for mo to. Mo to turubulu kukunko. Eti Nana Matrankunya. I to Safra Womo. Our special guest is going to be Madam Justina Owusu Banahene. Wow. The Bono Regional Minister. Wow. One on a special guest. Our studio name. Other chiefs are Everton Safra Womo. Our night market. Our Bono Regional Capital. Honor Sompa 98.9 ewo. Enti nyame ya adoma 4th menim say nipa baba be gusu nyane ho. Menim say mo hwe da bia na mo hu ye nim da. I am coming together. Tayasisie de kwase wuo ko ade a eno ane Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi wu kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwim eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 ya seba hanu bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de Noa ne Mmrantehene program no so. Tayasisie de kwase wuo ko ade a eno ane Sompa FM. Asem Mpe Nipa dwumadie so. Asa minu obi wu kwase a say ya sori mu, say ya wade mu, say ya dwuma mu, say ya mpratwim. Eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie so. Sompa FM na 3.1. Ya seba hanu bia. Ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so. Na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1. Asem kese bia de eno ane Mmrantehene program no so. Yeah, abusuafo baby yedro no etwa se yede dwum we sese mu kakra. Lumba peso kan se mekire. Atiefo ne ahwefo, abadwafo ane obi a Lumba. Oh, adwuma we. Elu bi adwuma we se fita wom. Loading boy wom. Over here ne yakoso dem ase ya.
Adwuma boy bebe ketu bi na me pick dia ya adwuma. Adakatea yi. 3.1. Nya dia wo bia bekwati no. Adakatea yi. Mene nya de sama tulum badwo no. Nya dia wo bia bekwati no. Adakatea yi. Obia bekobi. Obia be we jare yene ne ba. Sanete. Tore bia ya na bi no modwene say wo a wanyini. Na abewu obi adi 24 years wo ejare jere ne baba ako mo de money da kwa say de wanyini ne wu munyina moboko kuro bi asieye on ma ewu na twro signboard de be so e kwa ho pe munyina mboba ha bi o si munyina mboba ha wani obi adi boss wa do wanyina wudi yi wani obeko nti asasi so mesre mama yento yeboase na ohia ya we sika 10 million obi fat on the came and a girlfriend e dia akototo bibia no enso kura akonfirm sika okay pada wa ye bi sa pen what physical to come that's it mama mentia nana ose kwadwa bebiu be kwa Mmrantehene oh nana wadaruma weche warani o bribia ka se ba besrawo nana no e footballer kwada so omo bobola ye na ne chechire ball boys ye na ne chechire wo coach ya na yakwachene dia ba na wadaruma fast bibia che na ye boy homodin pa wo se be ba ye ma proud notice best 24 hours ansane aba nti ye be ba nana se kwadwo ne ba ne Porsche be kwa Mmrantehene wa ye banka nana se kwadwo di ade no ofre akonnwa no so ma nana kakari apia no kakari apew nana kakari apew ene bae ena nana no kroma no ehunu se na mamu no so eni na msa kofa no ebetena so nana wonkwa so pia asase ekọ because yankwa na yebu nana nimtia ayi odoso ene wo frɛ yen asase yeko okay Porsche ousu no obedi nkomo afa maye no ho na abona na amane amaye ele men frɛ Porsche no da okay me to wono no mpem ho asem yakɔ computer so adwade yakɔ ba abadwafo bebem na ehun sɛ de yakɔ Odofo me mawakwa ba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na won mo eti apa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amsembra Abe Herbal Clinic wow. Abeba, Matsia Kamiso. It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie,
I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, bro? Charlie. So okay, the taste no, it they like. The taste no. How I go describe them? The taste they like. Charlie, taste they deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag #TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mama gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so utoni ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankyerega yeah, I was for Mama Yanko Abadjafo no ho na ewiase obey waya ma ne man bebre be ma wo tofom na wo twimi no korbosome a onya daje ma wo Sompa na obey wa fem we kura no ono a eka eda no so ya wode mabusua na enye ye ono a ne ka obekon no enye ka keto o se be ma wo koba part of from 2.5 years massa calculate and see kutankwada miensa pa ha ya sem wabere na oba mu miema ndamirifa wabere papa ayarehwe din apart from sika wo spend a car wo boni nyina chi no pejame daneme pejame se be ma yare na yesi ye bono pampas ana nipa da sani yare na yesi ye bono pampas nipa wodidi numsuo se ye bono pampas a ya sam mua hono nko a so be peja no abon pampas o be pepa no to obey abede atiefo se awurade kan obekoma na se oye obey mwa kakra pa nanka ye jasika ekura akwaje because sika ya papa esi emra magie no eye media sum sika media sum media jibia so enye papa mesre pa ya na yempese ye betete ye bedwafo ama se ye tiefo sorry enso mama menhwe obi abawuremu wo ahoma no so mama menhwe no de opese woka we de me ye bo afari kame me simple akora to help nanka yenye sika mama mi enkutu ya kaina ne honto no nanka ya nkwa sante mampa nkwaje hwe kura ke be ya sonhwe okay
obi aba homa so. Hello. Hello. Hello, Mmrantehene. Yes, our boss. Good evening. Good evening, master. Yo, ya Joso. Yankopo on Shiramuni Majumaka Mobo. Yo. Mmrantehene, me dem who say Obano kuna bushia phone. Omanya de. Kora. Na Yankopo Mese baby ayedri no menfanya nyamfa asem kra ma badwafo na meche se ye nhwe wurade anim na ye momboden emoa wo bai na bank fo na metete no meme ye bo afari economy bi menimsa abadwafo betiti bi na nia opese oboa ye kakra bi we are canonson. Ono na phrase simpacho nya wo a wo kan de abusua ye enye. Ana say e bia wododo obai fine eno ne bre wo ho e bia homa no for that. Na we de ye sre wona opeso oboa yen. Aka na koma opeso oboa yen mesre wo ofra na waka de wode beboa na yetimi akoka no ama obai ho ato 0551 931 na mesemo number mobile money number dia to dwa no 0243 58 78 0243 58 78 me busema kasimbi me de pa se nia ohunu mobroni mobo no o de fam nyankopon na de wa ma bia wo no aso bia nyankopon be se na namu awurade nkasa kwa babo no nkasa kwa o se de ohunu mobroni mobo no de fam ehua na de wa ma bia no o be se na namu asem ni akiri kura enti mesre se obia winim abadwafo bia number no se oba no ne number no enye wo de ade fa so a enye yi fort wo ma sei ti mesre bomodna na yanya ne 0243 58 78 sa ofra ya kun ye nua ba na kanama no se ya wo Yesu din mu mebu 70 don kun chichemu don so ho se de ohunu mobroni mobrondo o de fam awurade ankasa o de fam ye bo afari o de fam awurade na de o man no obese na namu do ogi nyankopon die do ogi Yesu Kristo die. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Where is it? What is that? Mmrantehene station here. The program here. Mmrantehene program. Me na make say. Okay. My minister na say. Aka 6 million. Aka 6 million. Me say na mo this year. O be send ya basis ya. I me say na mo nti. Mo ni fees abusu upon it. Oi. Yo mate ye nko ho nkoje. Nko. Na se pa. Pa so number dia tu dwa na wate. Last one 70 yeah. 0243 58 no asan about another 58 no about 78. Okay. 5878. So there on my fellow crow. Hello. Yo, hello. Yes, sir. Yeah, boss. Hello, Pacho Kasawai. Hello. Yeah. Hello. Hello. Yo. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, mommy. I want to say. Boko. Hello, I'm not hearing. Good evening. Good evening, my dear mommy. Yeah.
Me pacho phone number na mo bi mobile money. Aye. Me pacho nka obetimi dia na me kakra because. Mensa. Yeah, we na new. Mensa ntimunchira wana. Nyanya number na amba. Pacho minti number munchira wana. Hello ba. Aya 0243 number no enam screen nase 02 pacho nya number no na mete edina ewo phone ayo bio comfort anasa comfort bio comfort me pacho mete edina ai me say eye bio comfort bio number no but me edina ewo phone ana make say eye bio comfort bio comfort bio ana bio comfort bia pasa wanya din no ya work is very important bia wo ye na say okay aha mama there was a number there to jara ayo okay me pacho me da yo mas me da ayo me pacho me da less than 200 Ghana bro yo already shira pa wa hima already shira 200 Ghana 2 million hello yeah wa hima hello yeah good evening hello pacho Sompa Sompa nie hello me say Sompa na muti no Sompa ni oh hello good evening oba pacho maybe no me di no number no e can say di there ba say e be say send this can be right comfort bio aha bio comfort bio pacho man tell like I say pacho you man tell pacho na na da ko ani odunkwa nana oho ya de me ho ye pa me send 100 Ghana right yo why am there Nyankopon isa nana send 100 Ghana right yo yes so bi papa no what is kind of salad no sokura ye be yina de asend ya ma no that's all na de van koma no mun sha so you account that's yo bye hello asemo omo epese ye boa na ye koka ifiri ho hello yeah good evening master good evening that is I yeah young boy da me da wate that program yo me da wate pa se mo ere mo dia ba na ma me na asem na mo dia se me show e na me no ka se me she na me de asem na mo start here na mo kan na me hwe na da masu ye kura me ne be mai kura no masu ama ma me no oh kafra masu ama ma me no ye fre me Yakubu mana me Yakubu ba dodo na fre me DJ dem da let's send it 200 to the state yeah my phone number the last number 78 hello yo ya da se yura ya da se why let's send it 200 to the state yeah ama ma no mate e dey baba na comfort bill why le share dey yo da se so share dey chat one ya fe na mo dey nyina afa mobile money no so mobile number no so hello yeah pacho good evening pacho my 100 cities yo pacho busia phone be ma na busia phone ye wo mon kwasonja sa ni wi ase wo mo ma ni ewa busia ni ne se de mo dia di wo bai so bidi ni wo ma busia ni bi o papa na wo kasa asisi an wo ba pa ana wo ba be ma na kwa wale no bidi sa de we bi edina
eyebeya wo kasa wo ho a na na me de na timu aman adan na ya na motete ema kunafo sa emna kan ne woni nyame nya adwuma nyame ka ho abejafo nyina me da wase pa me da wase yo abusanfo yeah for frefo okay oh obi abowrem hello yes sir boss hello yes sir Pacho Sompa Pacho say you Pacho Sompa aye me de 50 other than I'm no way yo what the phone number no so na Dada se pa Radishaw 0243 5878 comfort bio ne beba comfort bio yo me da se pa ira Radishaw pa mesre abadwafo no pese ye be mu short na ye pese manfo de sika no fa wudi beba bibia beba se bubudin damase be bubudin adamase na awrade adwuma no ebia no asoro no ayeka no ne kese pa osese nyamso mpa hu ni fi e wo awrade nyakopanim na obi ni se obi ko hwe nwisia eni ekunafo good yo na kwa me mamponten wo so behwe akwara ba ko free se nkwara ikura free oba yi ho a ka ne ho behen ha no nyamso pa ehu ni fi e wo awrade anim ene se obi ko hwe nwisia na ekunafo wo na ho hiahia babro na aka e clear enti aso dem ho de ene addressing ye de ko kire okay number no da so ye 0243 5878 0243 58 another 58 no about 78 comfort bio ene beba e basa na ni say ho na e ba say bio comfort na comfort bio nyame ba tampa de ba tampa nyame ni nyina ye nyame mrane apa otini atipa so e bia ni ho kokko ho nyina wo ti ho ho Sompa omono bremo na asam no kura chese amma madwene kura ayimi he ada choya beda yatiefo mo frena sepa o mayebi yo maye ne kura no se bibe a makura na omo maye nyankopon hiro bibia na nso minim se enwie obaye ne din komo bebre tesi a wote o sesi a kata chow ofia nran kwala odo mo ba ha nkura kama ya papa no kire se ni kurukura so bi e kodidi na mo kodidi na mo to adwan na no wage ne de e de abre ne ma ofie ti mami ni kunu na obo na baso no na wo kan sen bi nye abrosan bi a wasi enye bibi nti na mom na ni kunu ma ho na ni kunu ma na nim ara wo se ma wo mo se bra ni kunu ya de no nye bibia na ebetima kana fidie so mattress o moda so no eye basa eti obai mattress na ye kan ye da so sisi ye kan okohye no ana ototwene sisi woni nkola no e fom no moda adema busuya no ma me ne nsam no arewo na wo mu no doso na ma ye ne yete nyina aboto na ebusa se Mmrantehene se achacha sabe ye kosie na ye de ne to adaka mu a ye bo nso na emo ni nwa gina wa no wusu ye busan sa de was 8 da chi se na mo so be na ni nyina na ne gina na utie papa na ye ne kasa reho sem se enkola no kura no papa ye no kasa yi unwie de enkola ne mienu eto abadin ntafo no etika okura de ka busuo no obi solitia maami ya ka wona so ba utie ne kasa mu a semutie ya wose obai ohwe ni fi a wasi a wotimu no na ma obai hu se sabi wo sikanti ena o twa na be njanka wrade se ne 6 million no ye de nke ye pene se nke ba ya sundue nkola ni nti e wo obai ene abusua ni ntam ba wotie papa ne kasa na eye somuje
ɛna ɔpɛ so ɔde ma maame saa nanso ɔbaa bɛtena ha wɔda mumudi hyɛ yase obi a wawu o ɔbɔ na ba so sɛbi mpredwɛsɛ ebi ka busua yi ba ma yɛ ama saa nneɛma wɔ nyinaa no sese no yɛn ho suban yɛbɛsrɛ abusua bi a yɛ na ɔmo te saa no ewiase no sɛ akwadaa yi wayɛ yie sese nkwadaa yi obi nim deɛ nkwadaa da atwɔn ba bɛyɛ nanso de bi a meka asante asɛm wɔn deɛ wɔn firi ha wɔn deɛ wɔn maame awu wɔn deɛ ne papa wu ekodu mmerɛ bi na akwadaa no kɔgyina baabi a ɛna n'abusua ɛde ka asɛm mi nua na owu yɛ ne mani o masa wudua flowers na sɛ wangugu sunsun a nyɛ frɔmfrɔm o ɛno ti papa yi wɔn agrada ebobɔ mu no obu afu usuro sɛ wokɔ akɔdwa so ho ɛho bia no no ɛno ti wiase no te wa adi asɛmpa sɛ manfoɔ usika yɛ a wokɛn nyame adom anya rekora nyama na boro na minim sɛ na tie bia no minim de amanfoɔ timi yɛ sompa manfoɔ dɔ yɛ de obi bia so nyame hyɛ obi bia yɛ trends a ɔmo tum ma yɛn kata jɔ man fansia la c'est pas vraiment de si hontem tu sais ça me kiki no pa na ya borba o mema ya borba abusua nim sɛ ofori wagya sika ponsi me na naka se ponsi ɛna ɔde agye wɔ bayi na sika sɛi ɛna accounts bɛyi na ade begya wɔ bayi 2.5 years wɔn kɔdwuma ɔmo abosome nan yɛ nipa tene fi ansa na yɛ hedma na sika okura ka se kɔpɛ evidence bra ade okura ni kwasi pie firi mu anoba mo hwɛ nkura yi yɛ de nkura yi to sɛ kɔpɛ evidence bra nsa aba ade ani me da se sɔfo brem Sompa 93.1 kada chobe ma yadasi na Bible kasafa Ukraini ba na ngunu Bible from Genesis Malaki to Revelation say obo be me Ukraini mantibida na dinti abab what's Malaki to Revelation? Malaki na nyapa mfoforo. Nsi Malaki na enkapa mfoforo no. Ebi a Genesis to Revelation dia na hu se 3:3. Na Malaki ne dia no da so wapam dada enum. Nti Matthew. Na ofri Malaki na akoy. Matthew. Na ofri Matthew na akoy. Na uko Luke. Na uko Mark. Ubeko ko wiyen. Wakwa ko wiyen Revelation. Na me say Matthew na ye Bible si yenchiche mu. Ayo. Na me nka apam foforo nka apam dada. Minim sa apam foforo na apam dada ho. Ba na me ka Genesis to Malaki to Revelation. Say Malaki na ye mfimfini na ada. Malaki no ewo apam foforo dada no to. But e wo mfimfini. Ye nyina yira ho. Areho na bi asaba. Na me wira ho so man ya ate akọ. Oh dabi mana ntenko. Na o man ate akọ. Man nyinem. De ye kan se ye da ye nyina ye ho ase. E nyina ye be sombi. Onso ni nipa. Asem no abo ye nyina epusa. O kan sa de nti amaye din no sa no. Se wo ye nipa na wo te asase wo so want to watch ya. Obusia obemu aye mobo etu ye bema na okọ onimu a na se wutimi ne oba atena wo a toto ne emayi anya sa obema nkura no ene maame no aye mobo se nya Nyankopon na ya adu na sompa ba ye ne ye kotwe ye papa Mmrantehene ne den betra asewa na kadofo we beboa maame enka no ko befa 6 million bank for who se papa yewu nti enfa nche ye betina kwakotum okurani ba ade ato nani na nkura miensa ka no ho na within 2 years kura ba didi odidie na akura 8 years bema utwofufu sine nim cross mama na osugu ni menso no na wo hwe moboro wani na bank for se ba betu kwakotum nyame na adi ho fofie Nyankopon wayi yakoma so ade amai de meka nyina ne se mesere
toto nneɛma yie nipa abrabɔ yɛ bɔ nyina no obi nim adekyɛ mu asɛm adekyɛ mu asɛm obi nim o etade bia wo yɛ bia prane to wo yɛ wo de akora baako ba mesi sɛ wo de nɛ atade na de bɛhyɛ na de bɛbɔ life agya life ne bɔ life no jabo emitimi wiase mbɔbɔ yɛ baako pɛ ɛno na mɛhyɛ wo de wo si ato awe kura me mfa ho because nkora no da chinti ebia na da ko be kwa ne mate ahwe maka de ma na mewu obi ntimi nya me busuani bie no betablis ka de ama me ma etimesire youth no ye ba no emfesika emfani agro samlei ento wada ababa wa wutie mi emfesika ni agro na awrehosem ne say ene wo bia no obusua do wo woni bia ya be yo tantande eyi na se kro ne ye cheo ba so wo bi pa na se ebia ukura wa na se wo yirewu na se ne so esu ni pa be 20 30 ahona busapen to ababa we iska wono eno bo busapen to ma akwo ne se kwatani eno wo sa yi na se me do fo memble to bu askoko trase me ye ne enya yi no because so benya income mesre mo me yen to ne yi na dachi anya mbobo me wura ho ntimi nkasa bi na wadawruma ne das friends ya yo ohine ye Adacho brem pacho me das ya program we de me free so na mesu able oba ni so na mesumi so mesu able na emu oya katacho be ma na wo hwe abusua do hodo ni ma ekoso yesi abusua do funu papa wu ye de wo munya sika e de ye yie ni ba bi o mu kofa free ye but oyale na no oda ho na no ohia moa no said the tresem se ye mu nipa wa bra wote ase ne de ye hunu busuani bia na busuani wo nua nkasa wo ne free emoja ba akumu na ne hododo no na ne yire afafo aka chawo se odo unua yale dawo o ka cha ne se wonya ade anka wode bebla oba no nti se wa yale nso so a oba ne mfa no hwe no na busuani no mu niska na me bisa se wo wu ye do anase wodane to ne benkum so no eye abusuani no mutu na mo beje besia wo bayi ho e no mo de koye ye na anase hode o munya sika de ye no ye muwa nipa e wa bra wote ase enhwe ma wunu enwu ansa na emebo sebia so sebia nyado blafu biala enye hwehwe ni musu biala te se sebi aka na obi ase kumasefo emasu yakwaye o sunsusu no odidi na wo bisa we ye say genese no ba ko pela mo de bae ye muwa nipa nua ni nipa wanka sawo moja o na we na enya me nwanwa enya me nwanwa kola owu wie ye no senke wo dan ya na se wo kokofo bia na se ejapade bia enka busuan no beto santen afo ka free mampo ho abasa wo behwe na ejapade na ya na ye meshi na nse bi twa amasom ma ye din me hwade eye ba ni apodi ama kwada ya apodi ama kunafo obi ni kunu yade anase ne papa ni nue bi anase ne yire yade ni apo ne dia mani pa no na wo wu anase wo firi mu wie dia ye benya wo bi obedi animu kenka bi wono na ebedi animu gangalia na wa be kodi a pledge apade dia ma abusua no na rekons na redu yase wo ye mampo new town ehene na pia ba bia wo bia ye chia on ne kasa yi da bi mpacho da bi yo oso ya de wono so to no ai na redu no wono e na baba wa yi kire se na wo ye friend say bank fo no e ba ba chi na wo so a friend se ya o se ene obenya dem obedem na nka dwene wona no mo ho enkwada wo mo se ya wono behwe wo mu no e na wafri maami enna wono asede ni nyina begu ni so na maame ne so kwa akoda mu dia enkwada no wonom so asetena sen na besi akọ yenim se kunafo de oba be ma ware na wo firi mu anka ebusua no wo mu wale obre bi omu de beto wanim se bia yenya ye behwe obre se wo mu kura wakọbọ na kwahoma woni ni dinkita ho kwada no ye ma no hote sen ebi ansimo amu nyai no mo akọhoma ma besi akora pa wakọje ya wode hwe ni kunu yade no eno so so of evidence bra 1000 Ghana cedis you obi tuma go fi you obi ade
ye ka se wo se obekọ accounts adidini no obekọ accounts makoyi sika de ayita se ehysem ne abufusem nti no na onya abusua na nim guase na wo bia da no wan fa ma na o ma ne di beduru ase no mansa usuro agrada o se usuro agrada ibubom nti ukodwale usuro agrada so de ne ukodwale ehuro na timi tisim eye di asempa na yesre na nanomo de anka moa na niema se no da bia na meka se ya edi akye no ka yesua mo amudi animu na se mudi kan no natie na so na de pe onantie o baba wa ne mlantie na baba no obi ampe ne nantie o wo ka se wo ko dipanyi bi owo wo fia na se obusia ni panyi kula nantie sofo kula nantie asisa na nsa sofo no asofo ni bi wada roma oh na asofo ni bi wada roma pa cho ma ye binum nye omu nyina ebi nantie asisa omo ba ehan mu anu omo ayese ha bofo okoduru suma sumnyuma no asesa abonebo oba no asa ba beto asole mafo mesra mo ya hwedo to ye niema ye na ba mafori e ba bi owo bia nyankopon fa ne kransie se de ne yire na ba ha se no mabebo na baso me so da bia me bo me se kwa me bi abaso obi a hye nanum anu oyi amo ne made ye mfa ne ni agoro waye bi oba waye ade de oba ba ye di aboa ni kuna na so ye de boa nti pepo ni wam ni so kada cho be ma me de ma asemu se mesro mo se wu me to so mienu ti aduonu mienu nse sa so aduonu mienu ko si aduonu na wada roma kan ho ma me na me mfa ntwa to mesro mo se wu me to so mienu ye Exodus eti aduonu mienu eje mu aduonu mienu ko si na aduonu na no sa de osoro ni no si ni mo nse wo ba kunafo na wisia biara so samose won so na wo sufrɛ me a tie na betie won sufrɛ no na mabufo nso ayɛ den na mede nkante bekumo na moyire nom adane da na kunafo na momma ayɛ enwisia sani asafo awurade wose no sadi asafo awurade asem ni asem na ba de owaso no de owaso no won tie di asafo awurade ka no de me di ja abusua na no na awurade asem o ka no wo Mose hu meto so mienu anase Exodus 22 verses 22 to 24 no eno no na Bible say do unto others what you want them to do to you enti de obi di ye wo a enya wo de no memfa nya wo yonko senka ye wo ena wo yire woni na blatna sia na ebi kurampo na ebi ni wo kwabla na nya kakra eto ano anase efa bo ano so twede ena nka ebi a wafiri mu anase wo yale da ho na wo nuanom ese wonu mu hia wo a na emom ni sika omde be hwe oba ne na hwe wo a wo da wo yale paso a be ma no wa fa rehom na ode kwom onka fra na wo anka wo kase na abesi afili eya ya nwini nipa ho ne ye hu se wo bida ana wo yonko da ene wo de betimi ato ebetimi ato me ti abibia ye dwuna na se ye bibia sebe ye nwini nkwa akire ne ye hu se bo se wo to bo ban a esa dane ba wa so kata chompa chome dase mesomenda wase pa abusuafo ye keka no eno a ne ye ka koro no onyankopon won soma soro abofo mfiri soro so ahu wose Abraham soma Lazarus on fa ne satian ko bonzo o ka sense ne be eku kase da ne wontem wose ne soma abofo no wose da bi Mose ne adifo wasase ne so muntie wose da bi se ni soro abofo firi soro be kan de a on be je di wose se mo anyi Mose ne adifo na ani a obofo bie ni ho firi soro be kan tia we make sense soro abofo an ntakere gura tie kunko wa besi na the message bi ma wo mo bepopo ko beton ne fie kura de abekon age obey now no angel will come from heaven or said there are prophets patriarchs and prophets listen to them mazel no odifo Samuel wa ye yire de say nea bibi hano nea bibi jeje no bia omomodana na omra na we de nya sore empaye na wone wo bo enya sore onton oil bia ena brante bi kan so odifo Samuel no in fact matren kan wa ya de ne loto no ma wo ma no nko na hame so rade loto no maso de wo mada emom odi pasitinem de tete wo de ha wo de ama wato o hawo mu ba o se wo ba
wonko a woda na dwa no bi ni wabeda amo a wade kura ye den abusua adwuma sem wabia di sema ye basa ukunu ananka woye ukunu do fo pa sesei wo hu wani mu no anu wadwa na waiting be ma wono yiru ada mo do nsa to no so me de kire sikani bien hu abeka bi a kire nda abuso odifo Samuel say ade bia Barbara na Quran cassette and wo mo ho mpa na apart from that no wow personal problem bia ye very very secret and confidential ya wo ka ho asem chiro bia nyi fabra asan obey mensia traffic light no the oldest traffic light in Kumasi you request me dan ka see o me health insurance for see no one na share fen so Ajaba family house number is 0504 58 84 54 0504 588 454 and now 0578 40 55 19 0578 40 55 19 so oko na ni pe di odi for Samuel ho adanse a wo baka se ebia wone na toto ho kora na so wo de wo pa adura dance bere no a brabaje normal ne follow na wo behunu abe heba clinic o twen wo Tanoso Apatrapa new site Tanoso Apatrapa Tanoso kwantempon no baby aso da chenchire mienu bi sie no enkwanta na wo ho no no taxis bebre na ho trotro bebre na ho mesra obomodna ne pirika no ho bon se abe heba kan sandboard no esiso titi ane ho nwa kora hotel chenchire bi wo kwem ho usan nsuom ho ba bi omo no apetese no frosro ho a wonsa benkom so hotel no di faso enkwanta da ho no ya twa be heba clinic abusu akoma me abe ho wate me ana me kire wo kwai come me abe ho with your problems say ade no so sesua se be ya che se ba ye nkyere se wo boka anawde to dem situation bia wo mu a yade tete wo no wose bomodna bra abe heba clinic aduro no na ye adwuma ni nyina wose aduro no na ye adwuma nya ne nse ode be so mu no afidie ne de be firi wa hu ba bia yade wo na enso aduro no a aye tatahwia oda sani de ho to so a eni ni hwamo da biara da no ene na ye adwuma ni nyina kai success doctor no ona asem na mekan success no beka ye no dodo akọ ho bia wanto ba kokora mfom not even one abrebia sesne na success no ebe 800 pa na manfo de akọ ekrokoro ni ho ato afre ho abusia tutubirika na ko Apatrapa new site that's all number abe frɛ no enie 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and afi 0506 46 02 08 0506 46 02 08 mo me na nyankopon asese ye sase e bo adwaton de ho dawure obi abo na adwaton de ho dawure no kire se enema ekoso kama pa no na shey nkran pa ye abusafo mama ye nkwa homa no so na ye ne amanfo enkasa nkra ye nsaka kire se amanfo awoso homa ye de to so no pa menim se bia kantan kranka ye ne calculation awia kebi obema yate ho bibi kakra mama ye nkwa homa no so kukiri kata kranka wa ye nkonta bi anka ma ye ntene hunu modern amanfo abo ebritie yi a ye de asemi tu dwai Mmrantehene na me wogidie se Sompa no amanfo tie no mokoye moa ne ene anadwuwe ya me ne wo kasa de atomi gidie mu pa
mahu say Sompa no eduru akiri na manfo so ayo madwen say omne ye betena enam Sompa a yesum wo munti Mmrantehene yekoye nim kakra na nipa dodo na ye ne say ensuo no toninti omo de ahye Nyankopon ya adoma ochena mpo de aba ne no ekura no eye eniso de aba ne ekura no eye eniso na 7 preduas na obi bisa say eka no 600 ne de ate yes yenim say ate na emumu no sebe maame wagya enkola miensa entafo ne nitewia ewo atri ene ade enti sebe onam dodo ensen kwan enti Mmrantehene wadaroma de atiefo ne de omo ase papa na menua bi frɛ na kwame o se obegya akora ba kwa hwe no kwa ada say obetena maame ho no sponsor no ana say odene be ma no ni nyina agina oba tan ho no nti ye dana no ase onyanya beti ye dana no ase na nka de be boa pa ne se ka obetena ne nchen obetena se ohwe akwada no na akwada no so o se nsuo no no yeah fa table si we na fadua ne si so na che se reciprocally no oh yeah 8 years there atano mo nsuo bre me no mo betimi asa abre no nti ye besi hu nkonwa wada roma na hwe the proper way to go ka me de adesrede kakra so tie e food se omo frɛ a omo promise ye mesre se Nyankopon ya adomo a omo nji wo mo bo hye no so oh mbedi so yeah na minua ya wo so obehwe minua ba yi me wo fa ase no enso so nka Nyankopon ya adomo adwada Orlando wadwuma mu ase na tutu ye bi yes na ba bi de to ebe bi bia de tiefo ase Nyankopon hya wo mo pa na dodo no enso ni nti Nyankopon ya adomo ase okay mama yemfa afrefo kakra na yemfa dwumade no na wi hello Mmrantehene me mo adu yeah me pa cho Peter New asap mulai mato kana sabe anje we de Sompa de tanka amadi anka ma haye pa u yeah nti na aba no nyame na ye de da matipa se mo aboa ye de sa FMC ya ba na metre tiefo bia te obi a wo ha obi a men na enwere emma ha wunku bo modern na tutumrika na pa began to Mmrantehene na on de nyame yi no mai say ye boy for no enti mo bia fa ni to Mmrantehene so na wo ha wa for Asem bra Mmrantehene me pa kwanya we to atia sister bia wo mekom so ame mekom ye fra no sister Milia yo on de bia medro bia na pidie da ho ya be ko ho wo ti onyina pidie firi ho enti me pa kwanya we to adana tenma bona bato me da wa sepa nyame ya aduma chano pa make sure run about am no adi ko ma ni nya ba me da wa sepa hello yeah good evening boss yo papa na wakasa Asem mi buza waya santini ba yeah o fia sante mampon waya santini yeah ara wakase mi ba papa na mi na temba na adwini so na ko pon fa ne bo ne nchene pa se ni pa ne mfa kisa mana ansa fa ne watua 6 million also obi aya lakada 1 week mo ba ka 30 million obi a show obi 2.5 years check o check no mo be 20 million the papa no on kan sa maybe no on kan say na na midibisia there are 52 weeks in a year hello yeah Pacho Mamadu yeah jao Pacho 1 CD na kasa free man oh 1 CD that is I another nyame aduma ye na enyime da me ra ho pa o nyina ra ho ye ne ehunu ma me no wa ha no ebusia bi pa sana ebusia bi tie oh ebusia bi 3.1 oh me kra nkasa kafra olista bi na so ya menchia ne mounti anti abna manu when they say from efie dada no we do etia me dana se onko su ni mechi sa abna me last caller you last caller hello good evening if I show Mmrantehene if I show my minimum 200 except me at my bedroom yo check who fact and no kasi ochina de ye madwuma eje Jordan na me at my bedroom
Yo. Adwada Fabra, Kebaka says send the better PC who why? Yo, Medasepa. Up next, Hour of Healing. Yo, Pastor Juan Kasai 3.1. No, me my huni pa krorentina me cancer. So tie program. Them say yenya so as the word. Aye. Also the was here and that one. That one yeah, that one. That's it. Yo, ma Sarakuba. Sarakuba uni ukuni sakuba bema. Nyamishira mo pa. That one ya chiao. Samuel Warre and run also searching the TV. No, nya Sompa. Yo. So Fujima Kasis Live Nation. Yo. Chas of Solomon. Yo. Sure. Okay. Hour of Healing. Hour of Healing the Church Crusade. Pato Mabudi ni ya. Hour of Healing the Church Crusade. Suffer Papa Eagle Osakutu. Papa Eagle Osakutu. Nyamia cemetery and no se wo bro no. Wala de you no nko a ni read an so to so. Na be me metina semu a na me wira chichi. For wasem baka se ono nko an ne Bible. And so obi ko bi say obi patcho so for nti Bible a ya kinkan ya so de obi na di preach. Say nipa ewu onte hwe. Osma kwasore mfi aduana mi ni we ni mo awokekan menti bi. Yo, Papa. Nana. Memo akwaba. Ya, Nana. Ati say. Me pa cho nyanko pandom. Me ho ya pa. Yo. Menim se wonso yesu. Me so me ho ye. Wada roma. Me ho ye kura me ho we. Me ho ye. He da nyanko pase. Me se mo me sore ma Papa ato adwumadi no so. Na number de to dwa se monfa ofre no mfa so no. One of us will boa okunafo ne enyankai sikase mu no 0243 58 78 obo 58 me no about 78 0243 58 78 Papa Eagle, over to you. Nana, medase. Okay. Yada nyanko